Ofin krabia. Why na wo kra no? Ehe na wo kra onia wo kra no. Wo krabia. Wo kra sa wo be yeden. Krabia. Edia na wo hyehye ma wo. Wo hyebre. Wo hyehye sa wo bebre. Hyebre. Ana wo hyehye sa wo bra ebeye mre. Hwan wo hyehye sa wo medi hia. Ohyia hyebre hyehyefo a obisa. Oye den a osoma no so medi amia. Ana de obeye no ene be kire de ochina ubehia. Krabia hyebre krabia Okra be kra ne bofo ansa no abeye mojatoa. Enu nti wo maaye mpo no na wonim wo. Enti braban na wo hyebre bebam. Ana wamane ene wo bre eno so wo hyebre no mu. Akwanhia asasede onya ohwere serie setware mfomso mfaso odo otan boniaye arehyekyere okom omeye adeche achede awo ahuhuru mfifire nisio pra yare ayaresa adesua adekyere odua ene otwa bibia ewo ne bre ni nyina kabom ene ye wo hyebre mfa obi amane nkasa wo yesoronko nhye obi yeyo nkasa wotiri nye hyebre obi ane ne de obi kra ne nyame no na obi nyina ho esono akokọ kra ene sono obrekuo kra